Ago. Mema wakwa abade batiti obi ka dwumadi so. Meding de Jimmy Hanks. Ya sanga hye biu. Ya betwa ye nga kenkan ne so. Eye Guasohantan. Nanso ansa na ye befi ase no, me de aseda kese pa ma Bureau of Ghana Languages. So wonga ma me ho kwan a me no rekan won humei. Efe me da mu amohwe dwumadi nyina ase. Yo, yemfi ase. Guasohantan ofa edikan. Ahwede etoso abi. Achire eje osebonsu penen ama waye namfo. Osebonsu ehia achire se omehwe ni fi wokaneshi. Achire. O fine, Mr. Bonsu ye jen. Okrani ba. Efio mi ake ye jen. Mr. Bonsu ye jen. Osebonsu. Mi ye jen. Bonamo. Okrani ba. O fine, moko mintabo. Achire. Ago. Osebonsu. Ohina bremu. Achire sheng dengmu. Osebonsu twere ekonwe mu rekan senke kafo enhuma bi. Achire. Kofi majoe. Osebonsu. Ya usi. Ma hwe wani mabre. Mede eye mi se wayira kwan ana se we nya amma bio. Achire. Mini aberi manu suma mi asede bi wo mampro bi. Eninti na mache saa no. Osebonsu. Enye bribi. Se wabayi nkuto odoso. Egwa wo ho. Achire trase. Osebonsu chia no. Woman mwe. Achire. Boko. Osebonsu. Eyide wabre. Deng na wobenom. Achire. Minya biye kakra mepe. Osebonsu. Wie. Enye fe na wuri hu krantra. Deng ni potelo ni fanta anka wonom no. Achire. Na obi num potelo ana fanta. Bone beng na ewum. Deng inti no broni koni nua nchen a. Omanu tea. Na ye manyi mude. Bebiara a wobefa no. Nsan kwara na womawo. Na eno asene deng. Eye merimasama na ase deng. Osebonsu twiopon si ho ko edidi deng mu. Ofa bi entumpan abien besisi ho. Kofa nkonko abien ba. Na efe otu nsano ano hwiehwie. Wonom. Osebonsu. Enye merimasam na emom asiara ne se ti no monya ye ngamane. Abrochiri awowinti na ebia abrofonom. Yende ara ne nsa. Kan tete no na ye nsafufu. Na nso na nsa yi enibue a abenti ye dem rosa horo na esi nsafufu anan mu. Achire. Minkuto de minyemi ni se ya mane pa. Efi se eya akabode na bia we nso enye ma ye ahoden. Osebonsu. Osrew. Ho. Odiefo be no kan yi kire wo. Usensan ya akabode. Dengara na enya akabode. Eduanga ye dio intama ye fro ni nyina ya akabode. Worobewu berima ma wesu akabo. Ka de se ye betoi. Oberima na oboka. Achire. Menke na fankomo foforo bra. Osebonsu. Na no ukọ ebri no wa abrewa ne wa akura tesen. Achire. Won hu ye pese. Osebonsu. Na dabeng na wona mebekọ ho na makohwe ho. Achire. Eno de agina wo so. Osebonsu. Akosua. Asem bi wo ho a mepese me ne wo ka. Na nso ne kan ye medin kakra. Achire. Aden wo fere mi ana. Eye den asem. Ken. Osebonsu. Echiri yi. Achire. Echiri da ben. Ka preko. Osebonsu. Wuse menka memia mani maka. Mepese mi hu se wo ne obi ahihya aware ana. Achire. Abranti bi na be ya afini o kan se obeware me. Nanso ewi echiri no, wentimi ama anim bio. Osebonsu. Aden. Achire. Jama me yo hie ni bentia. Wonim se na nsan imrante de wo pe obi aware a wo hwehwe ne ana echiye. Osebonsu. Mede minkasa amrante no ho. Enti mepese mede to anim se
Efi se me ne wusane kakra yi, mehu se wo supa na wuye mame. Enti me pese me ne wotra na woka ho sen. Achre. Na me yokuapini yi wo nkrofo bepene. Ose bonsu. Wampene a wo bepene. Sa me na metenkran yi. Enya kan Tete no na wo fohwehwe oyirema oberema waso aware. Opene a wo bepene so nko ara na ehia. Nka se wunnim mesu efi se wunnim. Achre. Ewom se me ne wusane aya asra mabiesa de. Nanso mintumi nka se me nim wiye. Minim ni awoko suku. Minim wa wofo ho asem biara. Sara nso na wunnim me ho nsem a ehia nyina ene me fi asem. Ose bonsu. Rie ni awoka ye no kware. Endi tie me moboso me nkyerɛwo. Ma akra de anane. Oye okuafo a ne nsem wo bribi. Owo kokomfu bebre wo asante ne ahafo. Ma abrewa nso de sewa. Ye wa brosamfu a wo mampon eni fua nso kumase. Me wo fa nso okumase fie eni kokomfu miensa. Me ne wo fa ase panyin. Dabi obewu ni nyina abo me nkomebo. Mirie ntam suku wo mampon no. Baaso sofo asabre no owo ho adaroma na o hye ma akra eni me wo fa. Ma wode me ko infant pem suku wo ogwe koto a ma adesua so. Mirie ogwe adesua no. Mene abrofo agwadifu bi koye adwuma kakra wo kumase. Mifi ho na mensa kan adwuma mi kura mu seseyi. Me wonuaba no mienu eni nuamerima no miensa. Esane se ye ngawofu ye Kristofo nti, ye ngenso ye Kristofo. Ma akra ko suku kakra, na so ma abrewa de wankobi. Na jama me ho asem kakra nen, wonso kan ho asem kakra ma mentie. Me nso mi fi abri atwe asin. Ma akra de entiri, oye baso asafo panyin. Osi so no oye aban adwuma, nanso efei de wapon abetre fie yekua. Ma abrewa nso de akonobia. Ye nuanom be no pe. Me ne me nuaberima afari a oye adwuma won kran ha no. Me call ebri mia wa suku. Me wie suku no, ma akra pe se meto aso kosua adekere. Nanso esane se na me wa de pam hodom achede nti. Me kan se mesua de pam. Ene se me de aye odipam fo yi. Me wie no, anka metra ma wofo nchen mapamade. Nanso me hu se me ye adwuma no wo hɔ a, me rinya hwe. Efi se busuafo ne amanifo dɔɔso yi, me de adwuma no mebo amanidok no nko ara. Ose bonsu. Rie. Enti wudwo asem a me de mato ani mi ho den. Ache, Kofi, no kwasem ni. Wobeta wo ase kakra. Me de me yotitini ba. Enti se me pe, se me mpe. Merintumi mfi ma wofu achi imma wo muai biara. Ni ametumi ma yara ne se mebo mi nuaberima no amane. Na efe makwa ebrudi akoto ma wofu anim na metie ni awobeka. Ose bonsu. Na enti da ben na wobekọ. Ko ochina mimini ye. Achre. Ochina mimini ye de erinye ye. Efi se esese mi konsa wem kosra mi na kuma bi. Wode to obuase na mprimprim pode ma adwene aye me basa bi. Ose bonsu. Eye. Me de ni awobeka biara me hwewara. Achre. Na wokra wo pre ho seyi. Wa bo wo nkrofo amane. Ose bonsu. Dabi mi hu fem de ano ansa na mekọ makobo won amane. Minye mi ni se wo benya ho asem bi. Efi se wo mom na da se wode me ha arani se manyin ntimi ware. Achre. Se ti sakra. Me de aye me se eye po se wo bo wo nkrofo amane ansa na edu ma wofu anim. Ose bonsu. Wode enye hwe di kanko yi wa wofu asutire na yenhwe. Erenche obema me kwan akoje ma ahome kakra na saabre no mu mebo hwi makodi na nsa bi wo fie de akoto ma akra ene ma abrewa ene ebusuafo anim. Achre. Wie ende misre kwan na anim ribribri. Kwasi da mi finsanwem no ba na meba ma behwehwe wo. Ose bonsu. Yo, menhu bi o na okwa nanti yo. Twen aka asem biako. Se wo rebekọ ebridi asem na koto wa wofu anima ma mente na menhwehwe taa ne nufusu bi memena akra ne abrewa.
Efe se be ya wobehu se ma asempara na meka no Japan ebien ni siring ebien yi fakoto ne awope biara achre Kofi da bi mentra ho efi se menya me hu ne ebesi e se me je wusika na ankoye yi a ebe se madada wo ho se ebonsu se waka no sa mapene achre Kofi mame mi sa wasemba akon won try ekuapem da na wo ye den na wutimi dan wo tekrema kan ekuapem sei ho se ebonsu me wo suku go gwa nyina na me namfo a me ne wonko nakra na nyina ye ekuapemfo bio wenso na ye ntwi kyerɛkyerɛfo ye ekuapini wate ase ho se ebonsu so akyerensa na wo fiedi yo aha na kinkan sem ni besi ne kyerɛ wadwen won sem esi hu wadwen kyerɛ bia ho efe fasinem na wo namfonom no wonhwe bi eya kai se wo subscribe wo subscribe abodong na ewo ho ne ye de sini ne so ho a YouTube yi wasutwe efe like isini da ye be share bi no ye de ahwede e to so bi esa na ebeto aso nti eya share me yo makramo